So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs, what to mean for my ma na ono no so otidua so na konwa na edua o otufo de ne sika kokko Omanfo free ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso mamu mwabu amo muna montaneji nono die wasinkete eba hobekun so energy na kon so asesi kwa enye pepper aduna mine ni ayam na tuambabwa eba penu obi ayire so mine na twa mo hie na santima eba na obi ayire ni so basana na so no ano so pepper ya Rasa ki nyina be kasi ya chance ni arena bunu asem nse ne be ye no so onyina be no rasa bunu sama be yi ya trase na se ne be ye no bi ama so samba so awie ye emu ne obi enu o baba na samba so ye be ye nde papa do ma hene de won tema se ne se na se waka se bi o social media mesere ya o so obi aye parliament chief nti otumfo ntimi mbọ ma hene na ono no so otidua so na konwe na edua o otumfo de ne sika kokko nti otimbo okay so ti ase obi otidua so na se mi hu konfo bi o se frɛ na obi otidua so na se na yokokuo e bi ka sa nya tete won se wo se obi aye parliament chief obi ntimi mbọ ma hene na wo ma hene ya obi ntimi mbọ yi otidua so wo so obi ntimi mbọ ma hene obi ti sika kokko so hwɛ enti e be sere do ma hene se wase ono na konwa obi akohu da ye akonwa ya sika kokko akonwa ya chichi ya hemfu nyina de akwa prempe the first enye sika dwe kofi ya na echi ne ho ha no no na konwa obi akodo ma kofa da dia na abrofo no kanyo mo nua papa ana mo pedua enko abrofo nchesi dua na ya chesi sika dwe kofi a wo de wo ho batutu sika dwe kofi eti abusiafo kirem what is do ma konwa ne ayirada oh debi abakwasem bie ni osa na otumfo akonwa no so e
And the same kind of profit be fa kwa. Anything friend akon adwa. Ma ye kwaji. Aha, unim de ntia yen yetimi kreti ahonhom. Because of sikadwa kofinti, e na konfo bi yetimi kreti honhom. E chine trase bona trase e suma na maneko. Eti domahene mo onye mistake bi enka se woni ewura yepe. Na konwa no obi ankon ho da. Ne de ne ya adwa. Ye de ne akon adwa. Odo ba doma na ote se wahene bi ya fa obi gold e de akọ so many years ya sa de aba. Ah, doma. Titino na de se obi ni nanim po be hu sikadwa kofi. Na pia bonten. Na de se otumfo odi ase obi di camera kura be wura ho. Na pia bonten. Sabi na nsen ye menka sabi mpo. Na nsen ye ya president be tena so. Jeje ro ne sika bi. Onye na ba bi ko ka bi se o pe bosia mpo otumfo na gina ho me ye de ma no. O mampanyi kofo aka bi. Atamre sika bi ansa na wo wu. Mahama aka bi. Akufo adoso aka bi. Domahene won akokọ gina ko pe bosia manda. O man be so ne yakopɛ bosia dɔm ahene gina o se yɛmfa bosia ma o man Ghana no mfa nkɔbɔ mo bra ada na nipa nsuo nyansa na de bia mpɛsɛm kasa tia yewura hwɛ me de wa abagye yewura mdonya me no bewu me mpɛhwe wɔ hɔ me mpɛhwe yo manhia hwɛ akɔ bi o se yɛfrɛ no ɔhene David wo yade bi a obedi Ghana fo ma atem o de free yɛ na hema so na mefa video so yɛ na hema mo nso so mo won so ye wura mpona Ghana ha obi anim nyansa nche no omfa na se mo nkoma so na wo na obedi de ahima na tem sesebe e na bibi ntere me pese me bo hima ni din esa na me bo akwara ma news na trend se ofa mema ene mema ne de dada na wo sebe wo maame na wote na kura na se no wa mfa be ma nko wo hwe bloggers na o mai ba dwe se o mbeka se atia mpanyimfo no o mo nya ready se o mu bewu o mu bewu se panyi bi ade na nya ye okọ e so kasa kire panyi fo si de wo twa se wonim se na chiachia na wo tena ho na wo maame bi a obetimi awu na wo be kasa tia be didi na tem because of hype bi a wo pe na wo ya de oba akoda yensu nyansa o yensu nyansa oba ye oba o hwe wonim se ye wura sibia ahemfo bi di nsem hunu a o si dwodwo wo mo no ye mu se e ma ne bi di nsem hunu saa otimi dwodwo wo mo saa na Boko. Ye wo kwe fa so ne makasa asase na oteten motherland e ma asase o be ma be no so oba na anwo no uko fa ne wan enti ye ma no wo mte se kosua o ye krokro wo mo wo ye bone na nya o maame o oba pa we di nka wo ye ni se ya enka ye o na nka woni di watem mpo na nka fa na no asem fa bra bonte ne hu se we de we ni pa hunu obi ate asem ya be ka kire wo tu be gina so be guo hima bi hu fi se na woni mema de da naka aha oto no be manda no oni ho awu ana se wo kura oto otim no obada Jo puman. so ti ase enti media wo hene David no mebo ni din straight ni nsem bi a o ye no obi ntan no ba wo hwera no kasa yi da bi ya sa kasa fifi kasa twitwe sa no tan so ti ase ni busu ni be na di hene da ana ni busu ni be na hema on fa na hema afo ni bi mra so no so am so ye bunufo ni bia ye ni bunufo ni asem o ba mo mfo so mo ni bunufo ni asem so ti sa na wo do ma hene wahini esi police station now to bo mi ampon ansa asem bi wo abufuo ko nchem mienu hwe wo do ma hene wahini bi esi police station aye ne kuro mu ye na wa frɛ wo se o eben bono mu nyina mu ye bono be kasa wo ba ya wo se o ti fa ndi ma hene o parliament ma hene ni uti dia so bi ti akonwa so mo ye pe na no ye o ka se asantefo mebo ano no wo di bo ko gina kwa ho wotena na himfi command mese mo ye bono ncham na grofo mi ensa bi no mo gina no mo kutekuta bo ase o mo tu kofi ni ama enti mu ni account ai pese ye bibia ye na no tumfo ko bono okọ ye fence gamanche wo se asante yesu de woni fa bie foto ama school fo ase mo kan brofo say School foundation se wo bia je fa support fa tum se wonni bi so a hyase so de bebie bi education fund na wonni nyasa se we me se Ghana ho do so wonni tu nyasa se otumfo no obra no cross so akom so ti ase ye wonni ma bi wo ho a duru tam se ye kan ekura kire nipa se mo se mo de atemdidi e ba ye betuma di matema sa bomdua gedi duabo be nso na sa aka na we de duabo hwe obi ade na de o enti yemfa ne se wo koto se wo papa na obi di ne ba bi supa na ebe yo de
Me papa de oso pa na me mfa mpo me wan hwe me. Me ma me de unti mfa nko no so. Oh, hwe na wan hwe no kura no. Eye bibi nti na wanti man hwe wo. Enye bibi nti ene bo apayo. Dabi. Ne bo apayo. Ante se wo mu atopa na so e. Unim so bi hu ba otibitugu. Nani wo so abudi e wo so ye ho asede. Ni wo bu na wanya ho asede o pa. Enti bibi ntia. Ebi kura ntimi ho ase bi baaye. Unim se ye wa mema ne bebre ho a. So mo no mo yiri munya so etimi kan mo ba. Enu ye mistake se wo ne me ma me anya asema akora na innocent. Wo wuko. Eti mfa akora ne nkan wo. Ma bia owu ntem. Wa oni wa wu ntem so de wonya 95 ansani. Enti why boni anko angu. Na wu ni papa ni wonya 200 da so tia. Ni papa bia nche wasase we so. Ni papa bia nche se ni papa bonfo na eche. O so ma dane asem no papa na eche. Ye ho papa na. Papa na eche. So tia se. Wa se de so wa wi. Me wie akaba ako. Enti ye besre. Asantefo ni domafo mu ni problem. Na se domahene ni yere ya asantini. Ene onya na ide ne. Na wo fi akwam. Se bibi nti na se wo so ye akwada bununi a. Enka on se me hwe akwa bi video wo se domahene kasa na wo ye be ade wo ya ponchi ana. So tia se. Wono na amasa ne ma we nyina aba. Onye blogger. Na kasa ne bia no se. On se anye o. On se ye woni ma bi wo ho a. Ye nyina ye nipa. Ye nyina ye baako. Di se aduru ba bi na se wo se e bia asante wo fa yikura na wo ya tichani ya na wo kira de. O so akire otumfo. Asa na wo ba. Di se aduru ba bi na se wo so untimi anka wo hye. Ba kasa twitwie ne niema. On hye wo bia. Enti sa kasa twitwie ne sa niema no. Hye e bi kura to se o ma siesie do ma ne ho nkron ba hwe kuma se eye business center. Obi e ba bedi dwa wo. Wo do ma market do se kura na wo do ma. Enti ngura na obi e bedi dwa no obi e ba odefo ba makofo ba pese kura ni mu nya fe. Enye ye. Otumfo ye do fotabla ba manfa ma no. Obi ama medini dwa. Ye mprapra. Eji ensem ye ne tie kankan. Enye o ma sem. So tie ye tie kankan e obi asem ana. Se unim se do ma hina ye na unim se wo hyase se. E ma MPP. Enyi asante reje enyi e fense. Na be di akiri. Ebia o meyi ne bono. Because hwe asante obi o so asante so bie no ne ho to no. Ande no kure. Ntimi so asante so ma ho. Obi o so asante so. Akwase bro mi kure so ayi ma ne ho tere no na wo. Eti ya hweyie sanse nyansapo ye ni TV bia so sesi ame no kasai. Nyansapo ye ni radio bia so sesi ame kasai. Enkanka ni TV so. Me kura na mesi mebusa mo. Mesi mebusa mo. On say na mo man bia. Na wo bube onyansapo. Me huru Royal TV. Enti me kura de minim se nyansapo ba Royal TV nka me ko honra. Enye ni asman. Enye ono anadwuma no ye nyansapo ni mo twi. Nyansapo. Wo dia se me ka tiefo enhwe. Me se Royal TV. Royal TV. Royal TV o ta fura ntoma. Okay. Na oni nyansapo fo bube. E bia na sa tamo mai. Abusia nana Black Power na mni bedi nkoma anye ntema. Black Power na mni bedi nkoma ni yeni TV bia so, yeni radio station bia so. Nyansapo YouTube ena yewo, nyansapo TikTok ena nyansapo Facebook. Obi onu bedi nkoma se nyansapo bia no. Ana wonu udi nkoma se minie no. Aya hwe se nyansapo logo no wo ho. Telephone number no ye ba ko pe ena the screen ani no. Telephone number bia enka ho. Mesrawo ebe ya taaye video call so. Eno so nhia pa. Aha nyansapo ye mamu nyina mo ene hwe odi ahenwa medi ene abusia pani owusu etu kura preko enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame